this month dear anase last month as a mobile money vendor for no ye ku mo pa abayo so no kama wo kumase nipa bond for anase akronfo ekokunu egini sika ne ni phones nyina efini nsem sa na wotwe so yesen ku be ma baako eno so ye gigegi ne ho sika na we ye wo Manso Asaman a wono so ye ku eye mobile money vendor wono die akronfo no ku ni wie omo de tuo ne ku no na enso wo manje ne ho bibia ne sika ewo ne phone no so ewo so anase phone a sika ne wo so bebre no ewo ho ne sika sam nyina hye ne bag mu intata akronfo no amfom nsanka we ni na aye nya kakra na tse obi ne bo ne pass wo mu koku na se den ana because ni bibia ni wa wo mu fai ewo ne shop no me enko Manso emra sisia ansan me anya na yumula sisia asanse alaji krachi odawe ni din e de Augustine Ajeman dodo na fre no na Ajeman na okay Manso owo Asaman onse na nse Ghana say trend aba na say we mobile money a ne abeche oni SH0T krachi mobile money ewo Manso yaukrum ene da tono no ebom ene Asaman no bom ne wapon adwuma na ofie na onya akobi say wo mara yaukrum to koya akra no kohwe Manchester ne na match course no say street as a hwan no o match no okohwe bi yes opon ya wo ba no o ma hwa krachi mafie enom yese enom beko omkoya from yakrom to Asaman no mfimfini hwa krachi apaki ne moto ho omhwe ya yabonu tu ekunu krachi ewo yere ewo ba kabi nice guy ya won kabi nhie mo ko pe bibia ba bedi no obi akokoya ne gis awro se me wo mu ni se alaji krachi omotu no tu no sabi ni sika ne phone so a ode na adwuma no akromfo yi ananse nipa boni amfa ne nsanka ba kokora ewo ho etu ba krachi ni mfonyini no ena ewo so ewo ho no mo eye oge Manso Asaman ewo Amansia West eho ena sa asem si ye edi so pa na wotwe mu no yanka mission Ghana mobile money no yabro nipa bese miensan ekonan so etu ni na alaji ansa na krachi ni bewu no last week krachi kwa Assemblies of God krachi kwa sorry menim senyuma woto okoto ye no menim se krachi ni wonim so obekode ya menim mama dia tum na rich so mama ono so SH krachi yi obi an hojo sanse ne onabo agom edin koma Assembly man odin koma no chese owura yi obi a se be ompene ho asem akoda pani awubu no ewo ho sanse ono kwa na ho fan youth organizer ewo ho no mo a yes enya asem goto akran tu hetuo no baabi o mo de born in film wo etuo na obo born no ma ni pie o hwe se de ekuro no aya ano enya pa ho nti rich be hwe na this video no atoso e de amaye wei eye na wotwetwa mu kachi kwa asori a dwumadi e wodibua asori no enya asem goto akra ho dwumadi asori dibi ode ho jimbi kachi de se edi ankofo obo ne wo hoyi alaji dimpa ena krachi different no anyimre besi ne de omo bono ewo Manso Asaman ene wono ena etonyum ewo ho no mu a alaji yentie enya asem koto akora ewo ho Akwaba FM yeah alaji nyame na de ne ko na wasanso de ne aba iti Augustine Mensa edinu Augustine Mensa yes krache no na what hamre obi akoko dinu ewusa no sika wode yadwuma ene ne mobile bag ene normal for the phone so nya no egu ne nchen nipa boni ana nipa bonfo yi o man fa bi o krache ko Assemblies of God ewo Manso Asaman ti du ya krum ene dia ne ponyini ene dada na oge Augustine Mensa ene no nimfie no mfie sese ye nya na se o ne 30 sim to wetu ma na 32 33 onyini obaba ako ene afie so o yera wone ne te a kacha afie no obo ne bloko pe bibia bedi nipa bonfo bia koto ne tu Manso ti Manso fo ne nyina no ye ba mu nyina no ya kwa ebusuafo ne nyina no menim se ye mre ne na ekọ nyame ya aduma ye bewuram na ye didi nkomo sanse ebusuano eso ka asem bia wo se wuram na ye didi nkomo kakra o taraji emre ne ekọ wei na me de sorry krache no okọ se wurade no na de ekọ ono na de eba wode ne koi yes na ne bamu no na anye tem yes
we dey me susu say obi na obi na edi ni boni because ya beba okro no ayamfa obi bia yakun de ana say bia tam beso yom befa sika no na enkrofo hu omo ana ede na ekoso bese se obe like attention ama e wate eni die ma ekwentua makra